When we walk with the Lord in the light of his world, what a glory he sheds on our way. When we do his good will, he abides with us still, and with all who will trust and obey. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. When we walk with the Lord in the light of his world, what glory he sheds on our way. While we do his good will, he abides with us still, and with all who will trust and obey. Amen. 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 And happy Sabbath. And ya king can sema. Okasama for ni bejina so dear to yam for ne be hu afri. Yona eti baako. Chichemu baako kosi mienu. Eti fiat oti Yona fre eni na so den. Na erade asa ose na erade asaba amita ba Yona nchen se. Sorry koni niwe. Kro kese no mu. Ne pae mugu ne so. Se wombone afro abamanim. Amen. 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 How sweet the name of Jesus sounds in a believer's ear. It soothes his sorrows, heals his wounds, and drives away his fear. It makes the wounded spirit whole and calms the troubled breast. 'Tis manna to the hungry soul and to the weary rest. Dear name, the rock on which I build my shield and hiding place, my never-failing treasury filled with boundless stores of grace. Jesus, my shepherd, guardian friend, my prophet, priest, and king, my Lord, my life, my way, my end, accept the praise I bring. Weak is the effort of my heart, and cold my warmest thought. But when I see thee as thou art, I'll praise thee as I ought. Amen. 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 Mama na onyame ase efise oye na dom na doye e woda. Amen. Amen. Aje na ase esanse oye na doye e woda. Amen. Amen. Welcome back there for
the emi no I said near ye cano a Mexican wave no so gospel stadium omo wo yibia omo taye say sheba we pigeon who akra na fi omo ye wo say aye wave bisa anti sana ye emi na koye ti ye nyina ye mai ho kwan na obia mute ni mic no na ye nyina ye nka mum kase ba ko Uma ye na onyame ase efise oye na do ye e wo hoda. Amen. Say ene so ache ye na wo ma ye kwanya say ye mra nanim ene anopai awie yi e wo esom emu asida di kan be kwa nyame se me di kan kanon na masai da so fo ne mpanimfo nso ase say mototo monia uma me kwan se me na me ne yenuanu a wo fili emechi nyame asem ene dai fili asafo no enye asafo a eye hoho ewom enyina yadia eye asafo ba ko na nyese sabi yenyina asafo ye ba ko mpo a fili asafo ya one of the church ana asafo a na ka by extension baby a me we no say me ben hakura chen se me ko the other side ho. Amen. Yenyina ye ka ho. And 2010 me kai say na me bra pani mi so bo ben ye ba ho na ya ba ne ya ba kire enyom that time na mo ye fi bia mo na mo wo aso dank am say dank to bi mo was e ho ba bi me ye fi street be din ana na yesum ne ye ko ni nyina ya ko hiem ne asom nti we been ya me shira ma so wa kai me ya me shira pa am say nyina kai ye ho ne ya be hia honom esom nti asafo no nyina ye part of the church. Na I happen to be saying so yakunya so for ba konti ya be nuafo a ne se na se ye kan bom ye bibia pepepe nyame enhira enti awie eni anopai ye sade nyame ase ebio na dom kase enti yare dom ene amane ne ohawa abu ne maso covid mu ye enti boni ebia nyame ebo ye ho ban ode yen kwadwuma na ode yen abafie asomdwe mu nti ye da ho nyame ase Adaroma official ase and the 20th of February. Kakra krasa ase enko ko kakra krasa e wan se afina emu ache mienu na fe ko na wi ya no. Ye sha ase ye binum na omo eno me sha ase nyina ne wo ho. Na nyame amayan kwanya ne nda so ti ase a. Ese ye da na se esan se woye na doye e wo ho da. Amen. Amen. Medentia ye ho every new life asafo mu. Inian mo new life force ochia abusiafo hanom. Omonso agus asom no so na se ne ekura mu no nyina yensum saa sanse enche de odi adwuma nhye yensa no ebeba mse Amen. asompeni eyi ma kire no wa mo me yiri din na me yiri wa ha abra so wonu betimi ya shu kama nanka Amen. Amen. abra ene adwoa eta ma chi den ewo asom emu ene bese ehwe asem kuma bi matu din say God of love onyame oye odo nyankopon mai monpaye yene jenyame umay dawas ebraso sabresen kawa na usanimba na oni yembe kasa odi yensi wanamu yes stress be kasa treye na wonsem entran yakoma mu na ni emu dem odom kese no nti amen. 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 Onyame eyodo, there's no two ways about that. Na epese ye ti ase ne do a wo mayen na yetimi ehunu se ne emu do esitie na yetimi atake advantage of sa edo a onyame ewo mayen na boa yen kwaje nti yenu se yenwa lisuen no Ghana me chade hakra nti se wo ye lesson ya na ye wo ye lesson na I say objectives nti by the end of the lesson no say utimi achieve these objectives nti eno na ma lesson no ebe betimi ehunu nyame do a wo mayen ne do no se ne emu duro sitie na yetimi atake advantage of sa odo a owo emayen. Binuaba wo kan kansem no nyame enhira
Na ye mofra no amo to dwom wo children's story time no. I love to be around kids. Now I don't know, for some reason I said me adwuma nyina de kire mu ene krom ha no adwuma ye ne eka ho nyina no me wo kwara ho saa enti me pese me wo kwara nchen. Now I love to see them grow. Omu nyini na omu develop komanim na no. Nti ye wo church new life. Bo he kwara wo no ma twa picture. Nti obi a be afi mi no na ma send akoma ma me se hwe se ne na oba ne titie ne nyame adom wo nyini. Nti it helps me ebo me pa na manage ho saa. Nti ye ma moto dwuma ya no opani jebri ema no opani boatin eba no na abusuafo mo ntimi mbo mudi nyina nyame enhira mo na monkosoa entena nyame enase boya ibinya anigye isanse ewiase a ye wo mu ba bia ne hono mu anigye ewo ebio nyame enhira wofo yi na yetimi mfa saa ne man enhye mofra ne mu na ewura mu saa bre ya eden ya kakra bekem na nyame nti ombetena nyame enase. Amen. Can't say mommy, nyame insha Mrs. Amwatin. Jonah a tree bakunchimu bakun ekosi mi no say. Now the word of the Lord came to Jonah, son of Amittai, saying, arise, go to Nineveh, that great city, and cry out against the wickedness has come up before me. Sorry, Neko Nineveh. Asemi ekoma Jonah Amittai ba. Nyame soma no so wonko Nineveh. Na wonko kan won bone asem enkyere won isan se bone na froa bedru nyame anim. Bone afroa bedru nyame anim. Sabre nyame enya kwan pa se obesoma obi a anka obeka kire mi no mienu se ko ne ko ka kire sa oman we ko new life asafumu ko filia asafumu ne ko ka kire won se won bone afroa dru manim enti won sa kire wadwene. Na yesan se nyame entimi nsane ma yenchen emigina yanim physically se me na migina ho yenu ntino na wode ne sem fa ne nwomto mu na sem baka foso asofo so ma yen da bia yesan se on pese yimu ba ko bia akra beyira onyame edoye nti opese oje yen nyina misro fa twesem no ibekenkan bebre nti ya ma twesem ne meo na bi ekọ ahemfo ma etoso mienu etiri eyedunai jemu aduonu num 2 Kings chapter 14 verse 25. Jonah kra ne ho asem epie he woni hwan na no oye den de ne nimfa ne ho apart from say ebeti say yes ma no ino na so yati Jonah ho asem e ba bi penya na 2 Kings chapter 14 verse 25. Wa obi bi betimi akan amai Acho ya from Poma. 2 Kings chapter 14 verse 25. Mumayinti asafo Ewurade asem. Or see, he restored the territory of Israel from the entrance of Hamath to the sea of the Arabah, according to the word of the Lord God of Israel, which he had spoken through his servant Jonah, the son of Amittai, the prophet who was from Gath Hepher. Amen. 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 Jonah kra ya kana sem ye no na nyame e de na ayadwuma ewo emre bi atwam ewo the time na Yeroboam edi ade ewo the northern kingdom of Israel emu enti Jonah enye se bia se bi ofiri ba bia na obepie Jonah ngoma no ma ye kan ho asem na wa exist pen ana wadi dwuma ewo nyame anim o say according to the word of God by Jonah the son of Amittai enchen. So now we know say Jonah enye sebi odifo bi keke a wo nchen ba bia ekofa no free ba bi say onko Nineveh. Enti we know the background of Jonah kakra. Na se obi a wo ti say ye na nyame asem aba wo nchen a ye koso na ebehunu ne response ene ne ma adisia no pese ye hunu. Na Nineveh a ye ka ho asem yi no na wo fahen ehwen na ebehunu ewo o se Nineveh krono na one of the Asian cities ewo wiase mu bra na Israel ewo hono divided Israel time no. Now see now it was the capital of the Assyrian realm. Na see hwe Assyria for any Israel for emua. Na omo etatai Israel for no payi. Adisua Yesu Isaiah bremu no. Wa me yehunu ahemfo a omo bedi
Assyria so ne omo se ne omo ne Israel fo ana Judah man no enkita hodie esi koye ohene a ne din aka banum pa Tiglath-Pileser saa hene ne din no emoduru na one ne hunehuna Ahaz Ahaz ka se he ohene fa me ya wakoa na mpo de nya pese menye bia no meye mesom me ne me man nyina empo kwase sa nyame nwini ne niema de koda papa yase enti Assyria man no was omanya na omo ni Judah ni Israel man no enti na saa omo capital in the ancient time no ena na woka se any niwe ye ka ho asem enti now we understand yenti a Jonah na odwetwe ne ho so mpese obekọ saa asoma no isan se mimi ye Jew ni ana me Israel ni mete Israel man mu me ye Israel difo ana oman Niniwe omo adi ye ni amen oman Assyria omo adi ye ni omo capital ana unya me wo soma me se me nkọ kase one me kwa omo ye bonefo omo anyima asem no kra ni omo be kumi kra nti I will not go any me dwan ye din sem bebe ye ho no onyame adwuma ni rationalizing ye ma bebre pese ye ya ye but onyame a wa frɛ yen se yen adwuma no ono oma ye adwuma oma ye ho akwan eka ho amen enti wose so baby Judah Jonah empese obeji sa frɛ no so no eno no na ye hwɛ Niniwe man no biewa wose it was located near the river bank of Tigris Sabre Iraq Iraq emaimu ana Turkey any Syria area hono mo a na betimi ya locate sa Ninive emai no na wose one of the major rivers na fasa kronomu pa no the river Euphrates se bread na twemu no sabre no na omo ye emfuo ene no bae ne ka ho ntini se nsuo efa o man no mu a na se o man no eye omanya musika sanse mu fertile land for agriculture mutimi eye nema bebre eduadua nema ema munye sika enti oman ni wi pese ye hunu ne background akra na ye hunu se nia na oman no sitie na o say after the dispersion ebra na babefo epese omoto abantenten ekopem nyame esoro no Nineveh became one of the greatest cities onyame disperse Babel no omo establish ye ebaye enti omo ye so rich enso fa omo man no mu omo ewo niema bebre oman no etimi boast of na o say in the time of omo prosperity no omo edi ye na omo enya eniema eye omo ho sikasem FM ewo afuyo FM ewo niema bebre mu no o say in that time no sa oman no ebeye the center of crime and wickedness yen eman Ghana yenim se takrade mbekaya nansen ye se maayo bia na omo ayira na ehwehwe omo ayehu omo ho na omo ko hu won se bi omo na nkasagu ana bia omo babi nyama bia se kyerese ye ku ewo oman takrade na wasn't like that but nansen ya yehu oil ewo ho na manfo eba ho free Côte d'Ivoire shemu elubo ufa ho no mu akopie elubo ne ba bia betimi se borders no so manfo eba ho no isan se eho aye the center of business enti no na bone enso dos ewo isan se nyame ahira oman Niniwe na wode niema bebre dum wo enti no na bone dos ewo oman no emu onua wotie me sabre nyame ahira wo a ebeye no me ema wana onyame enhira wadi ahira wo no sai na wusi egisha enhira no so efa etoda ye nhira ba ye nso no atimi kowie no me ema ye in the sense ye de beyi nyame aye ye de beye enhira mafoforo ye de ebema manfo atwa ye ho ahia ehunu ne nyame aye so no esitie no na akoye ade foforo enima ye de epopo ye ni kire yi nuanom ye de sisi ye nuanom ne ne eka ho obi kura kasa wo ye yese na wo yese na wo hin ni na mo yese se enima bebre ya na ye de ehwohwa ye ho nanso ahonyade nyansa ne nimde ne bibia ye wo bia no eye nyame ene diama ye oti ase aka amen pa Amen. Amen. Times of prosperity no we will survive akode abonsam ede beba yen so de be twen yen free onyame nchen eya na nya yen enipasu
the more nyame nhyira wo no na fe wan hwe ya na wo yire fi wo kakra saa in a subtle way no be hu anse onamua na wakoa akọ ba bia nse wokọ na wafiri onyame enase onyame emane mpare se yebeye saa. Amen. Nahu etiri miensa chemu baako eka asem kro ye amaka ho asem fa ni we hu na ntie ne okafa ni we hu how Nahum describe oman Nineveh. Nahum chapter 3 verse 1. Ophelia, Nahum 3 verse 1. Go to the bloody city. It is all full of lies and robbery. Its victim never departs. Amen. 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 Describe the city of Nineveh as a bloody city. Ish. You can say be a bloody, as we know. Na say konanim bonemu. Mujahwie guo ni niema ensem frankwa na ekoso. Ye wiase ye way is getting bloody with day ekoso. To da wote boni bi a obi aya na nima bi a obi atimi aya na eye wonwa. Hey, how come say wo ba wa wo no afatuo na wo de agina wo so na wo de ahwe wakum. Na no meti sem say soro ba bi Ghana ni ba bi abo ni papa etu akuno na ne parent ba kuntu akuno menim minhunu me yafikuru na kra. And we hear sa anima ekoso bebre e wo yen man emu, especially America hakra de chen na nyame adom ana eboye ho ban ebedu sabre wo Ghana meti se o se bo tin bo nwum bi na me wo hanom nti wo se atuo trentren na o ka se nyame adom na eboye ho ban wo atuo trentren yimu na me tise sa anyom nam si na America de atuo trentren what are you talking about? Say den ya o man no de den mu yenti atuo no na ye ba ha no na ehunu se ya atuo no yampa se ne ye ka kwe eto de na wonam a wan hwiye na wokopie o ba bi a na ahwiye na atuo trentren ye ka ho asem no bi ya ba so onyame ammo ho ban amfa batakari bi anhye wo a na obonsam ye akọ di unya nanso onyame etumi nti ohwe yen so ba bi a nam bia da bia enti wo se Nineveh man no Nahum ese that oman no aye bloody city boni bia ye betimi abodin bia no ebi e wo sa man no boni bia betimi abodin bia bi wo sa man no se nipa ebunu nua faso ene de simple kra nipa ekuni nua eno de easy se obi koji obi yire obi kofa obi kunu ni na ne ma bebre na ekoso no bebre no a sabre ye hunu no even na ekoso sabre no emu nti it was described as a bloody city. Na me no mienu ye nya mesoma yesu sabre no ekwan be na betimi ama ewiase a aye bloody etimi ahunu onyame edo etimi ati onyame edo ase na saa moja a ehwie gu owiase e wobone mu no ebetimi enya animonyam ana enya asomdwe ensem enya comforting words bi e woni ayen yate yin mu no ye seba squid man no pai se onyame e kire yen se comfort ye my people ensem o yen krahye ensem a onyame dia mayen se ono mesaya na ba aba no yen spa sa ensem no koma wiase no mo nso nya sa krahye ensem yi ebi ano pai ye behwe ensem kakra afa Yona eni Nineveh man no eho se ne American ama no nchichimu kakra di kan no na ye hunu se ne onyame edosi dan adie empo ema yen abonefo te se me no mienu ti hwe otwere sem no na yen ko Yona etiri miensa chemu baako ekosi enan no ne wa bie no betimi aka no boko amaye kan kakra ema yen Yona chapter 3 verse 1. So David I say, and the word of the Lord came unto Jonah the second time, saying, Arise, go unto Nineveh, that great city, and preach unto it the preaching that I bid thee. So Jonah arose and went unto Nineveh, according to the word of the Lord. Now Nineveh was an exceeding great city of 3 days' journey.
verse 4. Verse 4 no. Verse 4. And Jonah began to enter into the city a day's journey. And he cried and said, Yet 40 days, and Nineveh shall be overthrown. Amen. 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 Yenim verse 1 no, chapter 1 no, banyina Yona frɛ ɛne na so ɔden. Yenim sɛ ne onyame frɛ Yona. Odifo na ɔyɛ adwuma pɛn ɛwɔ Israel man mu. Odifo na ɔnyɛ ketewa, onim nyame ɛmra ne nasɛm a onyame ɛde atimi yɛ na nyame timi yɛ. Onyame frɛ no sɛ bɛsene kɔ kasɛm kyerɛ ɔman wei. Wɔte ya na obu no ketem sɛ me. Hwia mekɔ na ɔfa ɛkwan the other side. Sɛ ɔkɔ bunkum a na ɔfa difa. Adofo to da ya na ye play ostrich. Ya dwen ye sɛ nyame enhu yɛn yɛti ɛhyɛ fam a nea ye wɔ no yɛn ehunu nea yɛtwa yɛn ho ahyɛ ne ntino. Yɛnim sɛ nyame enhu yɛn. How come sɛ wo odifo a wonim nyame nea wotimi ɛyɛ na wo pɛ sɛ wo dwane firi nyame anim. Adwen ye sɛ yɛn bɔne bi a woyɛ no anania woyɛ bi a obiara ni hɔ no. Enti obiara enhunu. Na sɛ ne yɛnim abasɛm akora na ɔne ne maame kɔ afu mu ka sɛ he me twa maame bɔɔde na gyina hama mehwɛ. Ohun sɛ obi ba na watumi hu na waka kyerɛ me sɛ bɛyɛ obiara makyɛ me. Ti akora no maame ne ka saa kyerɛ no na akora ne ka sɛ he maame na o se me nyina ha mehwɛ no wahwɛ soro nso ahwɛ sɛ obiara ni hɔ. Osoro nea wɔwɔ soro no ɛhwɛ yɛ. The only time wa obetimi ehunu who you really are, the real person of you no any bra obiara eni hɔ no ma na bra obiara ɛhwɛ wo. That is time wa wo sɛ nea wo sitie no saa otibie mu pa no. Ye ba nyamesu mu ana ye asɔre mu a ye timi fikari anim ɛkyerɛ nyamesu mpa ne mabu no mu abɛyɛ no wɔ nipa nim, but wa kokɔ mu no ɛyɛ different. Ya dwene ye sɛ nyame enhunu enti ye dwane afiri nyame anim sɛ nea Yona ɛyɛ no. Ya dwene ye sɛ obiara ni hɔ, sɔmpani biara ni hɔ, sɔfo obiara enhu yɛn sɛ bi ye yere biara ni hɔ enti nea ye no we can do it, especially sometimes on our phones. And ye fire phone no a they say phone no your computer keto ekura. And I don't want to pick up on your youth no. Ye mpanifo nyina we do it. To da obe no afa phone ba bia wo sha ne ma bia wo hwɛ ne bibia wo ye no. Obi ye so ba ho no ma odi ata koko. Ya hwɛ yi a ye be say na ba tie na odi ne phone yes amna e dey to support no. Phone no kura no to the sense of rubber phone kura phone no kura. Enti wo dey rubber phone no ka sesa amna wo dey to nsu wo dey hwi support dey adware. We can't hide from unyame. Yentimi nwane mfiri nyame anim se na Yona pese wo ye no. Na ye basa we will invite trouble for ya ye ho. Enti finally Yona ebra wo dwane na fe wo kohyia unyame ewo bonto no emu no. Unyame dane do adi kyerɛ no. Paniam wako anyum bi o se bonsu ne yem hɔ. Me kasa kyerɛ Awurade. Amanehunu bere mu no unyame te moja ne nsuo nyina awe entini nyina hodwoyi nanso unyame etie nasema na woka kyerɛ no unyame ɛyɛ ɔdɔ Nyankopɔn enti wɔdane dɔ na di abio ɛkyerɛ Yona na ɔka sɛ wagye so a bɛsene ɛkɔ enti Yona de ahopopo na me no mienu anka sɛ ne ebesi ayɛ no esanse bia fa yɛni so to da ya na yehia sɛ nyame bɛwo so yɛn kakra sanse ya na ya dwen sɛ yɛne na bɛyɛ namfo yene ne yokofa nti ye tia hemfie nti sɛ bi nsuro mra na wotia hemfie na wonsuro mra ye wo odehye ana ye wo obi otia hemfie nso na emra onyame asɛm ɔde amaye no eni atro nti yemfa nyame ɛdɔ a ɔdɔ ye no na yentake advantage na emum ye mu no sɛ ɛyɛ abomfia ana de ketewa bi na ye trample upon it. Yona age ofre no so enti wose osimu ekoi okoni niwe okoduru honum afei odi ahoden a emu epie pa ene takashi ka asem yi ekire oman no enti waka ensem a oman no aka say in 40 days semu antie ensem a mekan ya oman ni niwe ebese yentie response wa oman no edimaye efri chapter 5 ekono Yentie chapter 5, verse 5, chapter 3, verse 5, Ekono.
Jonah chapter 3, verse 5. So the people of Nineveh believed God, proclaimed a fast, and put on sackcloth, from the greatest to the least of them. Then word came to the king of Nineveh, and he arose from his throne and laid aside his robe, covered himself with sackcloth, and sat in ashes. And he caused it to be proclaimed and published throughout Nineveh by the decree of the king and his nobles, saying, let neither man nor beast, herd nor flock, taste anything. Do not let them eat or drink water. 8. But let man and beast be covered with sackcloth and cry, Amen. What was on no NTB anti Yehunu say, Onyame asem akọ Niniwefo enchen akoduru ohenanim into a 2 honamo. Rofo de akrante na nyame ani eku Niniwe man no eho. Ebra a onim se omo ye amamamufo, omo nkan Israel man no ho. Omo ye Gentiles, like we know say omo ye Assyria for enkrofo no na omo free Assyrian realm no. Omo enye Israel for. Enti gentene na nyame ani ku ho sa. Bubusa sa asemi na onyame ne bo ye nyina. Onyame ne bo nipa nyina enti on pese ba akokra beseye. Enka we ka se me de se manya ba masori me wasori mu na obi a wonya azie ni na obi a wonti asem no me fa no ho ben. Why do I have to spend my time? Na me ko kasem kire obi. Nanso onyame ka kire yen se nani ko etwa ehun hia saa da bia nani etwa wiase hia na wo hwehwe nipa a won betimi age nasem na wo moye ready for nasem no na waje wo enyom aduasa miensa chemu edu miensa no obi betimi aka man ya onyame ani etwa ewiase nyina ho hia na wo hwe nipa nyina na opese ogiye eno nti na nasem etimi ekoma amamamufo na omoye Niniwefo no ana Niniwefo no mo ya amamamufo no enso mienu wode yas nasem no amayen ye honhom Israelfo enti we have to extend sa asem no to nipa etwa yen ho ahia na omo nso eti onyame asem ni bi enwom aduasa miensa chemu du miensa no ese sei enwom aduasa miensa chemu edu miensa Eradi free sro hwe ohunu enipa manyina Eradi free sro hwe na ohunu nipa manyina otenetina bere na ohwe asase sotifo nyina amen otenetina bere na ohwe asase sofo nyina wonim yakoma mu onyame nim se wode akwanya we emaw sense sanwadwene a this is how you respond enti obestend this adena maw eno ntina yemu bi ono mo eda so tinyame anim ebidu sabre esan se wonim se asem a wode emayin no kakra saa ebegu akoma ebetimi agi asem no eso na how long ana ebetimi atena nyame anim na yakase na asem a wode emayin no ye twen so na fe ye nyige asem no ye hwe ni wiman no a nyame asem ko mo nchen no right there eho no mo a omo agi asem no atumu onia wotie me toda ye bubon sem to bebre. Oh, when they say menya ba sorry mu the MSD. The first of MSD doesn't guarantee you salvation. And mau say we your convenience eden ya kwanya enkwagye da ho mau. You go adwuma ye anamuntu asi etu. Da bia ohwiase ene sorry emu na ye hweben onyame. Na ya nkoye ne sana se ya dwen ye se sabi ya betena hemfie. Enti emra nyame dia fa na semu e no twesem e dia mayen se ye mfa enya dwuma no ye bebu na animtia onyame adom no be akra no be free ho na it will not last forever onyame hu ye moboda Amen. Amen. Say asem no ko ni before nchen no ohene epai modadie e ma oman no enyina including sabi emuwa mpo a ewo oman no emu o kan se obia enidi fa hwe nkana no eto da ya na ye first week of the month no prayers no as you see ya abeye routine bia ma ye nti no ya na duo no mo ye hunu se muduro bi o na ya na wo hwe ebinu mu se bi ye response to empaibo ne akonchine hakra ye no a ya na on hwe ya empaibo kra na eya ko ebi ho na wotwe ba ko pe e wo boso ye ni nyina mu no dako
Yesefa oyefunu to honum bia ifira no pakakra no ekosi be no mienu no miensa no num abroswa no num na didi eno no se ohwe obi a response wa de wo mpabo no so a na mpabo kra yakwa bibi ho na ehie mu asore ne kra de to da na hadwene adwon kra se o mi na no wato bio esan se oye fasting na se ye benyame anim wo saa tibia yi mu saa. Are we expecting say be be free nchen yana? Sabi enye oyefunu ade beto ho no ana gina so ma wahunu say nyame be bibia ma. Na mum me gidie kire me say kire say woni nyame ewo ayenkofo bia na no ne ye apam bi say urade enne me de me hu si ho ama. We know we pray all the time. Ye bompa ye da bia. Na onyame kan na semu say saa asem we na yare we ne tibia no eje akomkyene ene mpaibo. Nti ono a oye Yesu Kristo no empo kan asasem we ya, then we also have to follow suit. Yeah na chidi for Yesu yeni saa na namo na chi ebi. Nti o se oman mu ni nyina pai mo dadie na omo ebo mpaye e kire Onyankopon se Ewurade ya ye bone ya je yen bone atom fa yen bone e kyei enkono no eye ba bi hia me yi pa edien na Onyame enam nasem so e ka kire oman no chapter 3 verse 9 edien amba oman no eso Chapter 3 verse 9 or see who can tell if God will turn and relent and turn away from his fierce anger so that we may not perish. Amen. Amen. Why ne betimi aka se bia yempo ye bompa ye no ye de kakra ye no nyame asana dwene afri ne boni opese wo ye ne ho nti mu de mo mayemfa gidie enye ne ame kan ohene nasem no na ye hwe Jeremiah 3:9 chemu miensa onyame asana dwene ewo bone ho se ye bompa ye ne ye kɔ nanim ewa hunu mu a de nanka opese wo ye no wo se sana dwene afri ye bone se nyame a ode bone echa enye nyame a wo homobro no wo ye odo nyame a enka me no mienu hono mu a bi mu bi hono mu anka sa bre nka wa kunye dadadadada ye kaye mo fra bre mu niema bi a yaye empo ye nyini ye empo niema bi a ye da so eye ewo nyame ani bra ye empo ye da so nimse eye bone no a na nyame eye odo nye sa anka wa kunye na enwum nwuma no ye nwum nwuma no ka ho aduanan miensa na me hwe se ebetimi ato a me ameto N43 osi nyame a wo ye anwonwade wakwan kire wo soro abodin nanso wo dom fafiri pii no ehyiren bro anwonwade nyina so hina no de bone free se wo hina no de bone free se nyame onyame de bone efri nyame awo ye anwa wadi wakwan trewo soro abodi nesudum free pino tren buru wa wadi yaso Treburu wadi raso Hina no di bonfisewu Hina no wo dumpisewu Hina no wo dumpi sewu onyame wodumpi na yekonyame animu a ye de dewo a enika bia egi ye nyame nchen fafri hallelujah amumuyo biara odi free fafri a ewo Yesu moja enu emu enu nti na mame no mienu sabre ye da so ti nyame anim enye sa anka ebi anka wakunye ye na fofunu bi a wo mu ehunu nyame ntem a wo mu wuye no me call Ghana last time na me yonku bi a yene ne hye school ase na ohunu se ne abanti asia ye pa me nyini
as bebre sa nyambo afi na menya kakra menyini bebre sa mini avela se hwemani wo sere na onyame adomunti wa hyerɛn kakra na yɛhwɛ ebinom a yɛne omo hyɛ school ase na yɛkɔ Ghana na mehunu wɔ mo a ɔba me nkyɛn bi sɛ me ma no sika na me ma no bi nyame adom metimi ma no bi na abantie gyina hɔ wabɔ kwakramoro sɛbe na ensanom nti won hunu ni a wɔyɛ sɛ wɔyɛ ne ho wɔyɛ basa na no me hono mo a mehunu sɛ picture bi eda hɔ obituary mehwɛ picture no so a wawu rofo onyame ahyira yɛn onyame dɔ a wɔdɔ yɛn no wɔma na dan di ɛwɔ yɛn abrabom si yɛnya sika yɛnya yɛn ho tam sɛ ne yɛpɛ no mpo a onyame ama yɛhu no ɛno mpo ɛyɛ nhyira ɛno nko asombo ɛtɔ da ya ne yɛka sɛ renya yasom mu nema bebre wɔ mu a ɛyɛ don't do this ɛnyɛ wei ɛno nsa nyɛ sei anuanom sɛ nyɛ heaven mpo a yɛpa kɔ wo de yɛmfa ne sɛ heaven mpo ni hɔ onyame asɛm kyerɛ sɛ nom cigarette ɛnom weed ɛnom enubɔni bia also we can mention and pema ɛnyɛ nneɛma a ɛnse sɛ woyɛ bia nom nsa ɛnyɛ saa nneɛma wɔ nyinaa na sɛ wodi saa nsɛm no so a wankasa wabrabɔ na ɛkɔ yama wo you are extending your own life. Me case bia na me course so about 2 or 3 months ago na maame ɛwɔ ntafo mienu maaywa be 1 year ne kakra na yenya case no maame no ɛyɛ no heroin na ɔne nkra no wɔka no mu no wɔ drive nkra no nti ɛba na nisu saa no na ɛsɛ sɛ wɔgyina baabi no wɔgyina ayɛ no ɔmo obi hunu sɛ wɔyɛ wɔntimi ɔnyɛ responsive nti nipa kora wɔ drive pass no na ohunu yɛ no ɔkɔgyina hɔ na ɔkɔ frɛ 911 to ɔmo baayɛ no they had to administer narcan ɔmo ma no narcan sɛ bɛyɛ a obetimi revive no na police for be revive no nti nkra wɔka no mu no ɔmo frɛ yɛ we went there you corresponded to case no nyame adom wahu till we had to put in place services koye way substance abuse training ni ne ka ho se be ya betimi ahunu na wan kosa ne ma ne ho bio anuanom kasa nti a onyina mu ne se ma wie me famu die ma ye me case na wie na me dia mania woye permanency ne ye omo be hwe se services a yeso ohia no be koso me yenom de ye ko to respond nti me respond wie na me transfer mania obeto aso abusiafo na no me hono mo na nipa kro no frɛ me se case na no de maame no a na wo kana sem no na mentene ka na enra ya frɛ me se yeso awu maame no a omre bi okoye aduro ema ye revival no wasa akoye bio ama this time round no de obi ankoto no so nti wawu aduro na okoye de bonu na kun arofo se we nyina bonsam fa kwan we so gini pa kra free wonsem na me no mienu yetimi eba nyame anim ewo nanim na fe ye som no anim a wo se ye nye no ye nye na ye di na asem so a na ye kyese nyame edoye senia asem no ekoma nini wi man no ekwa me no mienu nenso enti omo age oman no asem no atum Jona asem no akodi oman no omo age atum na we na ya na eye me nwanwa se Jona wakoka nsemi ase oman ya mo age nsemi atum wo ha ne sen bio afi Jona onyame ka kire ne se mate oman no mo apene a ensem wana nka se me beye mo no I'm no longer going to do that mean destroy mo enti me de mo bone ache mo enti Jona te asem we omunu ya odeku ewrade se me kan se enti pa na me se me nko no isan se me nim se wo de bone beche na wo nku won na omo be se samwa adwene na omo se samwa adwene de bone beche won enti ewrade adenti na osma me in the first place yen hwe o asem no Jona chapter 3 verse 10 na yen kan ko kakra na yen hunu Jona responder and a response of the maye ewo bra onyame di nipa ebone ache won eno chapter 3 verse 10 ho ekono Jona can say Pastor David ne say, and God saw their works, that they turned from their evil way, amen, repented of the evil
that he had said that he would do unto them, and he did it not. Amen. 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 Also, echo a 3 and 9 to move back on echo. I feel you may Jonah, and someone Jonah Ebeka, Ebunya so. Inti, what is it? Apacho was say, chapter 4, verse 1. But it displeased Jonah exceedingly, and he was very angry. And he prayed unto the Lord, and said, I pray thee, O Lord, was not this my saying when I was yet in my country? Therefore I fled before unto Tarshish. Wait, na me biane no se me kan se na me wo na wo kan o frɛ me no ni mo adwene se wo me no adwuma pen wo I know you se ye den ya wo de bɔne bɛkyɛ enti nya de a me ha me ho na makɔ enti ene fa kyɛ mprɛko ba abusuafo se nyame asɛm no ankɔ abusuafo bi a wɔn hia nkyɛn ya yɛntimi ɛnka sɛ wɔn ate nyame asɛm nyame man no kra ɛmante yɛmfa asɛm no nkɔ na yɛmu bi wɔn mu a yɛ sɛ Yona yɛ wasa asafo mu mpo no yɛ asafo mu mpo no Sabi yehunu se obi ewo bɔne bi mu na wɔsesa na adwene eba nyame nkyɛn bi wu a yene ne ti the same pews no asafo mpanimfo sabi yɛn hu na ntu ni din no na ha ye na yetu ni din na yɛ dɛn ye twe na so na yɛ dɛn ɛyɛ nipa koro na sesa na adwene wɔ bɔne mu na ɔte mu di a yehunu a yɛtwe ne si yie na sɛ nipa koro na sesa na adwene di a wo haw ne sɛn bio ɛtɔ da ya na yɛdwene afoforo ɛyie die ho dan say ye be bom pa ye manya me ama ye di ye. Why do you have to spend time say erade wo de we bɔ ne akyɛ no enti ni na fe wo nwiwi ho dan say ye be spend the time na ya sere nyame say won onkoso ma ye ntena ba bia tie no say ye tena nim yi a ye ntena ho yi na ye ha ye ho e wa foforo Yona e kan sem we say erade me kan I said it say ni enti ya na me se me nkɔ no enie na wo de oman bɔ ne bɛkyɛ won Mami White e kan e wo ne ngoma baako mu ese yentia na Yona empese wobekɔ no na ne selfish interest eye at stake ana eno hu hia ne yie pa na dwen ne se oh mekɔ a oman no se nyame de mbɔ no eche omo a nyame man no bɛka se mekura me ye odifo trufo na se mo mbɛka no amem enti wo mo nyimi ni bio ene me ha me ho kra emu bi wono ma sa ne ya ne ya dwen ye se eni ese ye ko kasemi yakwo ye se boni ya waye no nya so ketua pa ni kwa se nyame de ne boni che no me nka kora na eni mema na ya wo ye mema na ko so atene mu a na fe nyame atua ne ka no hu se ne boni so ketua ne wanye na ye dai odofo nyame asema ba ye nchen na wo yo do nyankopon onyame emere bia wo se nani etwa kurudu ehwe se obehunu obi a opɛ nasem na opɛ se ogi nasem na waje no afri boni emu onyame ekasa kyerɛ yɛn bebre na wɔfa nipa bebre so ekasa kyerɛ yɛn Ezekiel etidunsia eka nsɛm bebre kyerɛ yɛn ema yɛn hunu ne enti a onyankopɔn ɛfa ɔman Israel baabi a wɔfa ɔmo friye na empo wɔfa ɔmo no ɔde wɔn ba na nim no ɔmo ɛbɔne a ɔmo de tua ne ka ne nyinaa akyi no ɔmo onyame anyina ne afri Israel man no so. They dishonored God by worshiping false idols. Ni nyina echi no, onyame anyina ni amfi o man no so. King after kings, wo mo atwe wo akoma afiri onyame enchen. Ni nyina echi no, onyame anyina ni amfi Israel man no so. Na yenso ye brɛ mu no, ewiase niema a atwe yen ho ahia no, atwe yen, separate yen from onyame edo no. Na onyame be nyina ni afiri yen so ana, dabi. Onyina ni mfiri yen so. Si ye hwɛ Korintofo nwoma di kan etiri ɛyɛ temu baako ekosi enan eni nsia no a onyame ema yɛn hunu eniema a ɔno Nyankopɔn abobodin ɛsɛ wɔmpɛ na niema bi a ehie etwa mu a ebinom yɛyɛ na ɔde ɛyɛ mfato ho enema yɛn 1 Corinthians chapter 10 verse 4 to verse 1 to 4 omantie radiase ɔse sɛ 1 Corinthians chapter 10 verse 1 to 4. Moreover, brethren, I don't want you to be unaware that all our fathers were under the cloud, all passed through the sea. 2, all were baptized into Moses in the cloud and in the sea.
3, all ate the same spiritual food. 4, and all drank the same spiritual drink. For they drank of that spiritual rock that followed them, and that rock was Christ. Amen. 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 So, obeto aso maye ewo enum ekono. Na yehunu niema a onyame eda na dia kire yen se woyema Israelfo wo mu odi omanim na wo munum ensuo a efiri obotan no ne Yesu Kristo no emu no. We e man picture se ba bia na nyame Israelfo nam no na nyame eno ne nam. Na wo mu akoni abadie mu no ni nyina mu ne nyame eyema wo ni nyina no, they were still standing against the already Yesu Kristo. Chapter 10 verse 5 ekono. What's it say? But with most of them, God was not well pleased, for their bodies were scattered in the wilderness. 6, now these things became our examples to the intent that we should not lust after evil things as they also lusted. 7, and do not become idolaters, as were some of them. As it is written, the people sat down to eat and drink and rose up to play. 8, nor let us commit sexual immorality, as some of them did, and in one day 23,000 fell. 9, nor let us tempt Christ, as God of them also tempted, and were destroyed by serpents. 10, nor complain, as some of them also complained, and were destroyed by the destroyer. Amen. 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 Ema ye ko si free enchemu enum ho eba no ehu hia me yie pa. Israelfo enema nyame ye mo nyina achi no omo boni a omo eyeye ana oboboso amayen. Na oboboso amayen se wo kire yen se mayen so ye nye sa ne mani nyina bi. Jonah ekoka asem no ekire ni wi man no. Boni a ekoso no emu a kwansem fanse no kra na ye Old Testament time a Paul refer ma yehunu nia ekoso ewo New Testament yi mu. Ye brain so enima bibro no ye edi atwi nyame abufuo ba yen so. Na onyame edo no a odo ye no. Eduru ba bia ya hwe ye na ye ma odo no ase ye take advantage of it. Akwese o papa to asema na ama me po asempa na onim se nya ohia bi ode be ma na otompa bo we ma wa o hye ba ko na fe o di blade atwa ho na o de akoto ba bi na akoda di mpabo na tete o na wa hye ba ko na fe sa na fe da bia akọ na wo sa be akra no obehunu mo trick no obehunu se no me ba ni awo ye wo se madaje kai se na misa me ho na me ti nfu na mpese me yia obe eyi no o ti ni me fu anti ye mouse kana de hwana ye mouse kase ko onko yi so bia kono bo atinya no oti ase ho no ono enye ready so be yiwu a kono bo atinya ready so be yiwu a o ti no begusu a enti de na me ye ne se me tu me hu se fu na mpese me yia na ma fa blade na me de matwitwa ho kakra sa enti me de tete ho a na ho atotom ti me papa na ma me hu se me ti ho atotom a pe o se beje skana ko yi no ma me skana me de akoyi nti na omo hunu se sa na me ye ti akire mo chi me trick no ya hwe yi a be ye kakra no nyame be hunu se ne do a odo ye no ye fa no se ade bi a we are taking advantage of it. Na onyame asem kire yen se sa ne ma Paul ebobo so ma yen no wo se wo de yen se na ho ama yen kiri man se yen hwe na ya nye sa ne man bi wo se na yenum nyina ama yen ayen hwe so na wa twere no se afutusem ama yen a wiase awie ebre ya to yen arofo onyame an spare abofo ano mo wosoro a mo ye bone no onyame an spare wo ma mo ba asasi so to mo gui no bonsam oto mo gui a he is not going to spare us. Nti se yetena ne do no mu na ya dwen se nyame eye odo. Yes, he is. Ye di odo no ya take advantage of ne do odo ye no a be akra no do no to betwa. Now we don't know time wo do no to betwa ma wo. Na onyame a kire yen se ekwan a wo fa so da ne do di kire yen no, as we know
say that's so ye ne bonyefo no Yesu Kristo eba ebe woji ye me no ha mi wona fo bebre wa homenso nuanom bebre wa homenso na sisi ye se bia bibia ba na Kwamrampon Dr. Ampon Anaimos na me mo dia na Kwame Ampon wo so no mo afre me se pese ye mu ba ko ye ba ko si ho na aka bibia sinti ba ko enwuma yen na onfanye ye mai tin kwansi so a ke beyire pa menye so se obia be ka se obeye sade no nanso ye ready Yesu Kristo na onye boni da no obeda ne do di kire yen na ye boni ye fompo no obai na he died for us o se odo bi ne hono mu a obi ewo echen senia Yesu Kristo ewo yi se obi de ne nkwa eto ho amani nua like I'm saying I cannot lay my life down for me nua na me yonko bi ada nanso Yesu Kristo de ne do eto na ne nkwa eto ho emai na dom no ebro yen boni eso se na dom no bro yen boni so a we should know how deep sa odo no esitie na yen take advantage of it se ne ni we man no take advantage of onyame do a odo na di ekire wo man no Philip for etimiensa chimu edumienu kosi edunum Philip for etimiensa chimu edumienu kosi edunum omanti erade ase Philip for etimiensa chimu edunan ekosi edunum chimu dumienu kosi edunum dumienu ekosi edunum enyese mensa anya aka anase manyama wie peye dada na emum mekọ manima amensa aka sɛdeɛ Kristo nso nsa aka me no amen anuanom me deɛ mensusu sɛ mensa anya aka biribi amen nanso adeɛ baako pɛ na meyɔ ema me werɛ firi deɛ atwam no na metwe me mu mepɛ deɛ ɛwɔ animu no mede mirika mepɛ botae no ho madu na makonya ɔsoro frɛ a Onyankopɔn nam Kristo Yesu mu afrɛ me no emu nkonimdie no enti momma yɛn mu dodo a yɛyɛ pɛ no anwene saa na sɛ biribi ɛwɔ hɔ a modwene no foforo a ɛno nso Onyankopɔn beyi no adi akyerɛ mo nanso deɛ yaso dada no moma yenkɔ so saa amen amen Amen. yeah wa so no minim nra na ye disua wo life akoma no so na obi bisa questions ubetimi e de wonsasi wo ka se yeah that could be a whole day onye bone nyina ye bone fu na Paul ma ye hunu se ye nsanyan ka bibia bet ye wo bone mu nanso ne atwamu a ye bone a ye twamu no ye de tu ye achi na ye koye nim se ye se betene ye mu se ye nsa beka nyame bo sha ode ewo ye nim ema ye no ye ndetimi experience o nyame do no eyi na ye koso na ye tena bone kro no mu ne adwen se da bia matena hara ha na metena na ote ha no mu humeda nyame do no it may end for you we don't know when but ye mpa bo pa ne se onyame adomunti do no ebekoso ewo ya akoma mu ene ya adwene mu na yetimi take advantage of it na yetimi anya so mfaso eyi enti se ne ya na Paul kire yen no ye twi mu every day a daily exercise da bia na ye try say betimi ya duru nyame bo hye no ho na ono asomdwe hina no de nadon no eka yen ho a beduru ba bia opese ye de ode yen eduru no Peter eka asem bi e wono ngoma etoso mienu no trimienu chimu abienu kosi abienu miensa e ma yen strong warning bi hanom say yenye very careful isan say ye banyame anim na say ode yen bone chen ya there's the temptation e wo hono mu a say o tu yen for 2 Peter chapter 2 verse 20 to 23 2 Peter chapter 2 verse 20 to 23 umanti ready asem enche kra me de masem no beko awiye Petro ngoma etoso mienu etiri mienu wabienu ichemu aduonu
sie di onumi ensa Momentie onyame asem. Na sɛ wonam Awurade ene agyenkwa Yesu Kristo ho nimdeɛ so adwane wiase fi na watoatoa wɔ mu bio de nkugu a wɔn akyire asetena adane wɔn bɔne akyene kane deɛ no. Na anka ɛyɛ ma wɔn sɛ wɔanhunu trenee kwan no. Ɛyɛ ma wɔn sɛ wɔanhunu trenee kwan no. Kyɛn sɛ wɔahunu na wadane afiri ahyɛdeɛ kronkron a wɔde ahyɛ wɔn no mu. Na ayɛ wɔn sɛdeɛ nokorɛ bɛ no ɛseɛ. Ɔkraman asane ɛkɔ ɔno ara ne fie ho bio. Na prako a wɔdware no ɛkɔ na tɛkyɛ a ɔyantam mu ɛno emu. Amen. Amen. Mema we empire say be sa esan say yate asem no na we know nti yenimde a na otu yenfo say yenhwe yie ana yan kase nyame ye odonti yebesan akoyen bone ni mu bio na wokomu a who knows bia no wantimi ama back eno na me yonko bi o say ne ne atwresem kra won kan because wo kan ase won hunu ide a wonim de a ne wonim na wonimu a ignorance no enkyere wo say a excuse for to onyame mra onyame ese se wote asem no na se wonnim se ne nyame asem expect from you na wo san ebetena nyame na ase na wadwen wo se nyame ye odonti wo san ebuna ne do na nimtia na akobone mu a ode yen to sebi kraman ya wafie no sa akọ nyame mane pare opreku a wadware no na wo sai ko na techi mu nyame mane pare. Amen. Wo edi asem no etu mu no na omo enya adwen sachira sebe ya omo ebenya bone fafire no minu mienu ye ti asem yemfa onyame asem no yehunu se emu odu yehunu se onyame eye fafire nyankopon na ebre bia nipa behwe ase bia no eye bre a obeda na chi ema onyame si yehwe efisofo 3 miensa etrinsia chemudu miensa ekosi edunwotwe no a wo ma yehunu akode a onyame edi ama yense ye mfa nhye osifa weehye uti fa weehye okoko fa weehye wonsa fa weehye wonan ho okeka ni nyina wie ye no ana osi gina ho di nti ya osi nyina ho ne se wo gina ho no mo esan se saa ne ma we nyina hye wo hu nti no onyame eka wo ho nti obonsam to be ma no bibia pia bia e ba bia no a enka. The only time obonsam betimi anya wo ane se obeda wo ho wonya dan wo ho pe wachi da ho asema ode ma ye no wan kasa fa bi hye wachi wa ma ya kodie bia won kasa ye mfa enkata ye chi enti wachi eda ho whenever I better yourself to onyame na ye ni akire wiase pe no sabre no ana obonsam take advantage of us na fe akodie bia ye ba yen so no sense wachi da ho nti no oto ya na wo no akun ye mu pio no mo ye de hoho ye ho oh na me wo Ghana oh ba saman asori a saman kwa no me na me kura mu ye say oh na me ya de o saman na me ya de pa na me mini ho no mu a empanimfo ye say o mo fa dwena ye gise o mo twen ma me ba me ye de hoho ye ho sa it's true eye nyame nhira o se na otimi ye sa na sabre yin so ebre ye wo mu yi are you still in the same spirit and now say what the spirit in nema na to esan say abrabomu akoni abadie ni abrabomu asusompidi a ye die ni ntino wadwene ye say it's time to make money into wodi nyame adwuma to ho ana yemu bi wono mu a saa na ye di eye ye ndobo bo sebi ene bi ye adwuma mu enema bi ntino wo adwuma mu a ho no mu na bi ye afrew bibia hours bi apai be no akoye na bi ye ho no mu Sabbath na to but we die mame enye hakra nso so na ni nyina wo ho no mu di ebu nyame emra na ode ama ye no anintia onyame do ode edo ye no edi ebu na anintia na se ye tane ye ni ekire nyame epe isansa kodie no bi ni ye echi ninti no obonsam ebenya ye onyame ma ye ntiase na o ma ye hunu se ne do a wo ema ye no adofo it will not last forever na it's our role
Ye duty pa any say. Or friend no by yen chenya. And 7 no by yen chenya. Ye beg so. Na fe ye 2 1 more. And ye easy. I did one more thing say ope pa say wo ye when je. Mi papa yon could be na o Ghana or how he say friend no penny di asante. Na no ya sorry na misa o say me pa me mu pa de say ye o property ne so. Ka me mu pa de nka ye mbone a. Esen ka metimi ye obi tuaka. Say ya na no ka no. Ka me tua o ka bi na obo ne sa no sa. Nanso onyame asem say ye mfa bone nche enti e say ye ne say. O ka ne sa na me dwene ho sa na me say papa yasem o ka no ye deep. Ye mu pa de ye woni ma ye tim say ye ya ye ni je ho. Nanso onyame asem say ye nyai sa ne ma no. Unless ye betimi agya sa ne ma na gu ho no. Onyame do no ye ntimi enya emuduro no emu ye ana ye ntimi experience sa odo no eye. Odo no de e ho grace no wa hwie gu ho ma ye. Na sa grace no is more and great, greater than all our sins. Amen. Onyame hire yen no pay awie. Na ne nsem a ode ama yen. Omo yen hunu kwan a ofa so gi ni wi man empo na omo ye mamamufo no. Ogie won. Menu mi no abefra yan ba Israel man ana ne honhom Israel fo e wafra yan aba ne nase no. Ode sansem kro ya e man yen. Na yen hunu obonefo mo bo. Na yen hunu say we all need the grace of our Lord and Savior Jesus Christ. Amen. Pay awie. Na ne nsentran yakomum. E wona dom kase no munti. Amen. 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 God bless you. Amen. Asɛm a yɛka yɛ na ɛba awie no ɛyɛ nyasɛm a yɛade foforɔ. We hear saa asɛm yi all the time. Ebi a nakɔkae wasɛm bi a anaa bi bɔne bi a ɔpɛ sɛ wogyan mu. Ɛberɛ a yɛnua Amos ɛbɛto yɛn nnwom a yɛtwa toɔ no ma yɛn. To nnwom no bi di akyire. Na afei bɔ mpaeɛ sɛ Nyankopɔn sɛ ɔmfa bɔne nyinaa nkyɛ na ɔnye nto n'abasam ebio. Nyame boa na ɛto yɛn a awia yi yɛne yɛn mabunu no nyinaa. So please guys, I'm pleading with you. Say moma yɛ nyinaa yɛmmra. Ya na eduru awia no a ya na number no so te. But we kakra bitimi aba no momra yɛmmra. Now we want to learn something about how to communicate. Communication. What do you mean? Topic no. What do you mean? I will need your input. I mean, when I say inquire, I don't mean inquire, I mean youth no. So that we will all take part. Amen. Amen. Enyuma yedi osomdwe. Amen da kwan efo nyum no de toso ahanan aduonum enwotwe 458 mame na opi Kristo.
Amen. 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 Yɛnya me sɛ ɛdɔ a ɔdɔ yɛn no ɔma yɛn nso yɛnɔ no pii. Ɔpani yɛ mu da akɔmpa kyɛ wɔ so a ɛsrɛ na ɔbɔ mpayɛ ahyira asom yi so ama yɛn. Ɔma yɛn nhyira. Ne adɔfo no mmɔ yɛmmɔ mpaeɛ. Ɔtomfo agya Nyame ɔma yɛde wase bebree. Amen. The free ɛna anɔpa nyinaa wama wo nsɛm ame yɛn. Yɛde wase nsɛm a wɔde faa ɔpani opi so. Sɛ ɔwɔ dɔ bebree ɛma yɛn. Tidi yɛsrɛ wo ne sɛ ɔbɛma yɛn honhom na ka yɛn ho. Na daa nyinaa no yɛtumi ɛho wo dɔ yi. Na afei deɛ ɔpɛ sɛ yɛyɛ na ɔdɔ yi so ɛkɔ so tena yɛn mu no yɛtumi ayɛ. Yɛsan de wase bebree sɛ mpo ɛyɛ privilege ɛna ɛnɛ wɔde ama yɛn. Nti yɛfiri w'anim akɔ yi yɛsrɛ sɛ ɔbɛka yɛn ho na wakaaka yɛn. Na mpo deɛ yɛate yɛmfa bi nso ɛnkɔka bi nkyerɛ yɛadamfo ɛne yɛabusua ɔmo ɛnɛ wɔn ante. Na yɛn nyinaa kɔ so atumi ayɛ deɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ. Na woba a yɛn nyinaa nya kyɛfa ɛwɔ ahenni no mu. Yɛde wase pii so ayɛ ne saa ama yɛn. Yɛkɔ yɛbɛsan ba biem. Yɛsrɛ sɛ ɔbɛsiesie yɛn. Na yɛba biem a ne nyinaa mu no yɛde wo na aseɛ ɛne wayɛ yie ɛne wanya nimonyam ama. Yɛde wase so anyɛ saa ama yɛn. Ɔdɔba Yesu Kristo din mu. Amen. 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 Na onyame asoi na do yo hoda. Amen. Amen. Ede na ye kan ye dia hye onyame die monyam. Amen. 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 Opani opi nyame nhyira obebre. Se oma ho kwan na ode na semafa oso ama yen. Na yenye nhyira bebre. Ye gidi ye se awie nsusu no the same way wode wasem no ebema yen. Amen. Enianom nyame adom a yemmoa mmofra no na no mienu pepepe omo atimi ahia. Penimfo no do betimi emra na yemeta won wachi. Na dwumadie no nkoso share radidin monyam. Afi no miensa no so pepepe na yahia. Dodo ni jese yemra in our numbers. Youth no yesress yen shenanso. Ye na ye basa line so awie na ye na ya smabom. Oba, it will be a blessing for you. And enti ansa enkosisi ebehia no ye be kan say mespa
Amen. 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 Simanim kan nanyim ko. Simanim kan nanyim ko. Me abofra me watching us some to Simanim kan nanyim ko. Emi me abofra me watching us some to Simanim kan nanyim ko. Me abofra me watching us some to Simanim kan nanyim ko. Me abofra me watching us some to Simanim kan nanyim ko. Jamwakwan me faso. Jamwakwan na me faso. Me abofra me nyinwakwan. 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 Jamwakwan na me faso. Dominante,